ambassador for NPP. Mitre Moameka, Dinah Asamoah Sem and America. So far, she's the only gospel artist. Tonado Becca say artist. Oyenum Edema NPP for. I say aside from, oh no, that Luba is not a gospel artist. Meka say Dinah Asamoah, she's the only gospel artist. Oyenum Edema NPP for. Meeting Edna Najwa, Ewukubia, Xposed GH. Now make I say subscribe my YouTube channel MI. Now Dinah Asamoah Asema all can any say. Nana Addo cannot help the country. Now Ochiremwa or non kasa ebe can say Ghana. I don't know if you guys remember or be can say on when your revelation I ensure say Nana Addo Ekufuade ye man penny as sia otisunu. Ono elobetumi ababeji Ghana esi butaya ye na ye hihye and I say he is the only person who can redeem Ghana. Nanso akwakoye se odifu bana na se nyumtuni ba no wasesa na ade because wakwakotena Oman FM ka say the way our mind na ele de Nyankopon pe elebetumi aboa Ghana enti we should stop calling on Nanado. We should stop saying say NPP for I say na yen focus e wonyame so we should pray rather because Nyankopon pe elebetumi age eye Oman esi honom ala so betumi aye Ghana ye yen kwenko hesa video no emba enru so yes adafonam enti anopa mummi enti asiese de obetima boa ye amia namtim ye gina mu brepa ne brebone eye nipa ba akopɛ Yehowa Nyankopon enti na no pe mesra wo se you want free wo bia so you want free MPP so you want free NDC so if you said the enti ameka sa ne se wicked papers and the brain wo wiase so for dollar obati asese na nsa ye chibino ebinum tosie said ye baya ye beka se na Addo abre so Dr. Mahmoud ba mu aka ye se obeche dollar no wantumi anche no wo ya sa ade ni nyina jai aburo nti ba ma nyem wasantase na onyame se de mehuni mobo ne mehuni mobo de mehuni mobo ene mehuni mobo ade ba ko pe ene sesa me newu ye se ye betima soma awurade ye na akurugumpa anye ye na ayama papa bi no ne nkrofo mienu na netie de kuruguru ne ho oden pa ena ne yere de emo free dwomba akurugu ye ya wantimi ampaja ono ne ho oden pa no wantimi ampaja okuru ne jona se fraya mama ne mafa ena ne yere se papa hwe akurugumpo ade ye na ayama what you see enti se bremu amoa enya de woba ne de woko so to wakwan yi na mawurade ne hene efiri se bremu dren de me se me kam kire wo se yen san kwa ye chi biem na de obetima me anante mu se nkunim defo Yehowa Nyankopon Jesus sana Addo na ban kura ntumi amoanso sidia ma biem me se yire wo hofo ni tu awurade so David si memma mani so ma kire bepo ehi na memu afiri beba ma memma odi enti ameka sa asem we sei said ye be ya obeyire ho asoma awurade ye awna no na ga bi ka chemse mama dana se ye boys friends kura wo matete pe ayi sika o de mayen so o mu bejeja amokura o mu bejeja ba awurade de emu ye dro mu anye dro oh my god onyaa yes Ibrahim se sanka me mesresre no medi di amama boda mama awurade a di me namu bia no me entime ntweme ne se awurade ye wohwefo a my god Ibrahim mu oden pa no en wo ma hu se wo ye awurade Ibrahim bi dui enipa di mobro bini awu a sunlight to mobro bini nanso na Elijah de odi pa no ne fish my god Oko Nigeria haya Nigeria ye support light top petrol almost sunlight top petrol and so ye two petrol enti ye nyai kasa my god na ye fa ye kasa ne nyam paibo ye osesa shabre ene trabia si ene ne bomb ye bomb pa ye kire na ose na sa memma ye wo bomi din won so no bre won ho ase ba hwehwe mawurade na wo ye dai
wɔnante m'anim konkro yɛ mu a me nso mɛfiri soro mɛtie mede ɔbɔne bɛfiri amasa wasase ne yadeɛ bia ne yɛasase yi di asi ɔman Ghana asase di asi Yehowa Nyankopɔn nkoto ɛne bɛtumi ayɛ dɛ ama nsesa yaba kura wo gyidie mu ma me papa anɔpa yi wobɛtumi akɔ TikTok live na wa type evangelist Dinah Asamoah what type pɛ mesrɛ wo sɛ kyerɛ sɛ ɔhunu sɛ ɛne sɛ yɛni wɔ biaa nti sɛ ɔporo bi abrɛ mu ɔbɛgye wo a wo boyfriend ntoma nyɛ wo ɔfrɛ no wɔ fie koraa wɔ sɛ mewɔ half Galison kyerɛ sɛ ɔhunu sɛ sikasɛm ɛho ayɛ to ne sɛsɛi nti obi abɔ ne sika ho bai ɛsɛ malam bia ntimi ma anyɛ sika ɔmo kro mu dwane egu ɔmo dwane egu hwɛ ana meka no akurugu mpo anyɛ yie na yama ɔno ɔbɔ wiase ɔno ɔbɔ ni wiase wɔntumi anyɛ me ne wa na bɔde yɛ ne bɛɛ dɛ sɔde anɔpa yi yɛ mmɔ mpaeɛ yɛ ka nkyerɛ ne sɛ deɛ duro ne deɛ ɔno nkutoo ɛne ani da ne so na me kai will say aha Xposed GH still make sure say obe subscribe ama YouTube channel any day hu hia me pa o subscribe we are now share ama ye now put all the post notification bell see na I uploading new videos there you be the first person to watch it now Dinah Asamoah these days I don't really know what is going on apart from social media I need it too much because for you to come and say Nana cannot help Ghana dear as a watching or more o show mo boss wasu daye ehu this and that inti Nana anyway to me abo mine na we be hwambo because be a me o kan santi na me ko voti ya me voti MINPP na say ade o chire mu a he cannot help Ghana inti Nyankopon pe na say ano the way akwakoye na say sa omo campaigning MINPP ni na they are going south. But you be funny, sir. Na aha, and I do a bit simidi, and an answer.